Nature servant ni abawa. Mene mo asan ahia biom. Ye be hye nkran. Na yetu ye ho fo. Na ye ne aba ye ho so sede ye be ya. Ye ma ye ni nkwabere obi ade. Wo hu se mire bi atwam. Se wo yeskani ba na wonya na easy a tranchen. Na ye bre ye ansa na ye nyi no. Nkomo we ye koma ye. Se bronya bi duru a wo hwe obi atare a ne maame atama no ne mpaboa. Wo hwe ni di na wo hwe wo ho a na wakogina dan chiem. Up to date egusu wo ho. Sa feeling ni gusu wo ho mankwala the less privilege no. Wo hwe akwala bi atare ne bag ne mpaboa. Na wo hwe ne so ne ban se de yesiesie no. Ye boni tiama no fefefe. Wo ye berima ye twa ne tiama no fefefe. Na wo hwe wo ho pa ne atare a wona obom pempen to de hye wo. Na mo nyina makwakohia wa sondem. Ne yesi Sunday school fo magina ha. Wo hwe mo a na wakopa baabi agina. Ene wo fa sa situation no me net sen. Make catch or say nothing lasts forever. Bibia betwam. Bibia ni ho a yehu na ne ya entwam. Ebra na wo ho kyerɛw. Ebra na agi obi na abra o maame aduane ansa na wo ma obi adi na twam. Ena wo to na wo ma obi adi bi. Emre bi ana agi se wo kɔbɔ mpempen yansa na wo ma wo nuanom na wo maame nsa akɔma no. Wo nsa twam. Ena wo nuanom nyina nyi obi atime hwɛ ne ho. Mensan ya bekai obiom. Yesi so wo ya baaya na wo hwɛ wo ntade hye ye wo class of friends bi a wontime mfa wo ho ntoto mo because wo tade a wo hye no ontare hyem na wa ho fama no ene omo de maache wo hu ne se wo frantoma agode oni omo fra dumas be ye den ye di agro ene won se dumas utumi to bi hye su hu abotere wate bibie ni ho ebeka asase so ade bi ye tukọ osoro nyina ne tena be ebesen aba fam biom hwe ma memfa me de enye mfanto ho Shalom biom. Nature servant ni abawa. Mene mo asan ahia biom. Ye be hye nkran. Na yetu ye ho fo. Na ye ne aba ye ho so sede ye be ya. Ye ma ye ni nkwabere obi ade. Wo hu se mire bi atwam. Se wo yeskani ba na wonya na easy a tranchen. Na ye bre ye ansa na ye nyi no. Nkomo we ye koma ye. Se bronya bi duru a wo hwe obi atare a ne maame atama no ne mpaboa. Wo hwe ni di na wo hwe wo ho a na wakogina dan chiem. Up to date egusu wo ho. Sa feeling ni gusu wo ho mankwala the less privilege no. Wo hwe akwala bi atare ne bag ne mpaboa. Na wo hwe ne so ne ban se de yesiesie no. Ye boni tiama no fefefe. Wo ye berima ye twa ne tiama no fefefe. Na wo hwe wo ho pa ne atare a wona obom pempen to de hye wo. Na mo nyina makwakohia wa sondem. Ne yesi Sunday school fo magina ha. Wo hwe mo a na wakopa baabi agina. Ene wo fa sa situation no me net sen. Make catch or say nothing lasts forever. Bibia betwam. Bibia ni ho a yehu na ne ya entwam. Ebra na wo ho kyerɛw. Ebra na agi obi na abra o maame aduane ansa na wo ma obi adi na twam. Ena wo to na wo ma obi adi bi. Emre bi ana agi se wo kɔbɔ mpempen yansa na wo ma wo nuanom na wo maame nsa akɔma no. Wo nsa twam. Ena wo nuanom nyina nyi obi atime hwe ne ho. Mensan ya bekai obiom. Yesi so wo ya baaya na wo hwe wo ntade hye
your class of friends bi a wontime mfa wo ho ntoto omo because wotade a wo hye no ontare hyem na wa ho fama no ene omo de maache uhu ne se wo frantomago de oni omo fra dumas be ye den ye di agro ene won se dumas utumi to bi hye su hu abotire wate bibie ni ho ebeka asase so ade bi ye tukọ osoro nyina ne tena be ebesen aba fam biom hwe ma memfa me de nye mfanto ho na eduru bronya me ma me se mo nkwa asore me se ye beko osisi mo nkwa me se anti bi ye beko chale woti ye hye na twa rank ya sande rubber abone hwene tie na atade na ye hye no e obi atade ye ne ntomago enso ye de ato adaka mu amafia kwa abeto so enti eyi a na emu asan ya fe na ye hwam eno ne ye behye na ye cheche Christmas crackers na drinks na ye cheche maskafo na mma na o madress kama awie na ye duru ye so asa ye tutu ne ye de ma o mo na ye bu half no nua no nkoche me ni machiri ba Daniel wonu nua no nkoche na Daniel wabu osi si je wo de na ye te ho o mo cha na o mo de ase e na e de ma yen ehiafo ma esikafo ma hia na okoye den wo ho but enne the same family, no, the same kids. Now we grew up together with them, no. We are better off than them because emrasisa shebre na ewunyame nsam na ni Sunday school teacher no na ni nsam sister ta na ye shebre ni nsam enti ocha so nyame na sa amre no ocha ye na ebi nso ye so no ye mre ni wache ama ebi aso ye so won sa asesa se na me ko bebia na ye wona sa mofra na ye ka omo ho a ye nyina bomu no menka se dwadie dwamutena ne dwadie nye but me de ye mfanto ho those days na omo maame mo na e wo stores akese na ye maame mu twi gare pa ansa na omo nya banche ase aba ma ye didi today ye ntesa ene omo maame mo koboaboa nkrofo ba yira ansa na omo nya bia ba fie na ntimi duru dwamu ho a amsi anti bi ne basi mo nto ba yire mayen mesema okai first na na madidi ase e na yen yedi emre ye ninkaso time changes entinya wo abotre ne wate se ne meme testimony ni a se wasu kakra sre atare no wantimi anto better ones ebeba aware no nko bi wukunu expensive nti na wonya hu no hwe aba no nwo bi wonya ya funu ni bi wo ba onipa ntimi hwe ni mprenu ti nyame hyada hyehye ni yie de amawo wo ka se onyame wote sa adasa wo hyehye abre bia ne niam ewo mu wo kra de na oye de amawo enye ne a wo pe senka na yegusu sra de ne de a enka meka se nyame ayi me ne mabusua mu wayi me ne menuanu mu wayi ye nyina mu enso enne mebra pani ene obehu a na wo se wonam nkran bonten so a wo hu so bi edi dokono na aka hafo de ne nan bo ne se ball na wa so boa na de hye ne botom na wakopepa ho ateba bi adi ene wo kodobura wasi fie abrosan atwa ne ho ahia ensase no aso no na eton enti ebesi wo yie nothing lasts forever ene na wusu ochina obesre mami enne na wo han dan maintenance bi jojo wo na nso fie ran jojo wo mma ebesi fie aka kire se enne da ha na wo fie nie na ye de wudin atoso ama obi so abehan wo de enne na afo se school no wantimi ankobi bi sa yediefo na sikafo na wo man mu se omo nyina na wo degree omo nyina na wo certificate ebi ankobi da enso omo employ nkrofo a omo kra great certificate e kire se wo mre bi beba ama titiru abebu omumu ase ansa na omachia wo yo de hye emo wani mre de obi anya nne o kine betwam na wo de na aduru so enti na ye se
cut your coat according to your size. So wo obi de eye ofa wo de duru so a wani nso kakra me wode ma unie me dia ene abawa se ye video si wani je ho na ye ofa mesre subscribe share like comment na de biada ye de no krasem a enya atrosem ebebrew se de be ya me no mienu ye betimi interact na se bibi kire so a watimi abusa se ye betimi aboa wa na ya boa one day tv ye ni atro ye mfa fake eye no kre shalom